Yo, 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 this is your man Kobe Jumper. It's all about Power Extra TV, YouTube. Charlie, TV on so be a wohwɛ a ani gyeɛ, ahomka. Te sɛ wobɛsere ara ma w'ani agye na wɔsɛ sua adeɛ afiri mu. Mɛsɛ Ghanafoɔ nyinaa, obiara nhwɛ Power Extra TV on YouTube. Charlie, Power Extra TV, Ola Baawɔ, peace. Ɛha yɛ Power Extra, sɛnea daa yɛde brɛ mo no. Nea ɛtrɛnde nko ara na yɛtutu ne serɛ ne abasa na yɛde aba abɛsom mo. Eh, Ghana Police ante asɛm pa ɛyɛ nnora anwummere. Eh, w'aberanteɛ baako a yɛfrɛ no Lance Corporal Mustapha Mohammed a ɔka eh, Police Dispatch Team no ho eh, Pokuase Ɔfankɔ Barrier kwan no so na eh, ne nteɛ yɛnyae ne sɛ na ɔrekyesi Toyota Corolla eh, with DV number. anwummere, na obi ntumi nkyerɛ nea ɛkɔbaeɛ. Yɛhu yɛbɛhu ara ne sɛ ɛɛ Corolla no de apem polisini no ama no atɔ fam. Na ɔtɔɔ fam no, na tipper truck a alodu anhwea nso ɛɛ firi like nsawam a ɔno nso de de n'ani akyerɛ Accra. Na ɔpem ne saa no, distance from baabi a polisini no kɔtɔeɛ no to ɛɛ tipper truck no, na like ɛyɛ some seconds bi nti ama tipper truck driver no antumi ambo brake na awerɛhosɛm ɛwɔ mu sɛ ne car no ɛfa police ni ne ti so at the spot na police ni no ɛfiri mu na ɛyɛ asɛm a ɛyɛ awerɛho yɛ DV DV car no deɛ ɛhɔ no ara na poa Ɔno nso dwaneeɛ nti no, polisifoɔ nsa antumi anso no mu. Nea ɛnkyɛ ho no, yɛnkɔ na yɛnkɔtie nsɛm no mu yie. Ɛfiri. Polisini ni nie. Polisini ni nie. Wosi na nsa po ayi ba sikiri na kane na ayi ɔho gone are the days a. Ne yɛfrɛ obiara sɛ na police. yɛfrɛ sɛ bia security foɔ deɛ sɛbi sɛbi mpere do asɛm sɛ ko obi a ne ho nyɛ fɛ na ɛno akɔ security obi a kɔhwɛ ayi. Aberanteɛ sei wɔ wɔ no kwa. Ah na deɛ wo woyɛ ahwɛ sogyafoɔ ne immigration ne polisifoɔ ne firefoɔ wotumi sɛ bɛma aberanteɛ sokoo waba a wotumi sɛ wɔbɛn nie. Wɔfa nea mapa yi bi nie. Ya ba hwɛ branteɛ wɛn deɛ deɛ mopɛ ni deɛ mopɛ ni. Wɔnyɛ bɔ yɛfrɛ no Lance Corporal Mustapha Muhammad wɔnyɛ obi abɔne. Ne bɔne a wayɛ ne sɛ wahunu kaa. Na nnura a ɛfiri Ɔfankɔɔ de rekɔ Pokuase aseɛ no, Toyota Corolla kaa bi na ɔregyina no. Wo nso mennyina. Na wo de, meka koraa. Kyerɛ sɛ kɔhwɛ driver koraa anim. Ya, mebu koraa fam, wo de ma mengyaa ma Yakubu na ɔno koraa na asɛm no, the information nyinaa, polisi ni na nwura gu no soɔ. Obi ba, aberanteɛ na woka sɛ deɛ mapɛ bi na aberanteɛ sɔkyee. Ɛnna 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 wafiri ɛyi ɛyi Mustapha Muhammad aba abɛyɛ bɔdi a bɔdi ahaban ɛne ɛyɛ kyampɔn ahaban ɛna egu no soɔ bɔne bɛn wodi nsɛmfo saa na. Ɔfa driver kura na ɔma gyaa no ama ne kɔ free. Ya ya Yakubu baako abade ba orgasm no nsusu a. Megye sɛ ɔgye yɛ. Atwerɛ abusa sɛ yɛgyaa no ama no kɔ fie na kyerɛ sɛ yɛkye no mpo no no me nua wɔkyerɛ mu ma yɛn. JM, eh, driver no deɛ ɔmo anya no, koro no na okita car no a ɔde pem driver no ma no kɔhyɛ tipa no ase no, ɔno ɔmo anya no. Deɛ ɛkɔbaeɛ nyinaa ne sɛ, ɛyɛ police ni a yɛfrɛ no Mustapha, ɛnora anadwo bɛyɛ anadwo bɛyɛ 10 mu hɔ, na yɛsɛ ɔtiti ɛyɛ Corolla car bi afiri Pokuase hɔ a ɔde kɔ Barrier side hɔ. Ɔmo a monim saa kwantempɔn no so no, sɛ wofiri ɛyɛ Pokuase na wosane akɔ Barrier, Ɔfankɔ Barrier, wosane akɔ highway no so a, wosane na nsaneɛ bi wɔ hɔ. Ɔhɔ a wɔreyɛ kwan foforɔ wɔ hɔ nti no nsaneɛ no mu ɛhɔ ɛna saa ɛɛ accident no siiɛ. Nea ɛkɔbaeɛ no nyinaa ne sɛ ɛyɛ ɛɛ driver no na ɛyɛ tipper truck bi nso so ɛresane ba. Ɛno nti police no no mmerɛ a na ɔrekyesi ɛyɛ Corolla private car no, ɔduru ɛyɛ nsaneɛ mu hɔ no ɔhyɛ da slow down kakra because na ɔmpɛ sɛ ɔbɛgyina ma police ni no. Nti ɔslow down kakra na police no ɛyɛ abɛn na n'adwene nyinaa ne sɛ driver no ɛregyina nti nka ɔbɛn ɔde moto no ɛbɛn na waka kyerɛ driver no sɛ ɔmpake yie. Mmerɛ a polisini no bɛn draba no ara na draba no pem ti tia stia no nti ɔpem draba ɛɛ polisini no ma polisini no kɔ kɔtɔ fam. Unfortunately no na tipa truck no nso so ayɛ tipa truck no yɛ truck yi bi a ɛsesa anwea no cars a ɛsesa anwea no bi metwa mfoni a saa car no bi ɛno ɛna ɛyɛ tipa truck no nti ɛyɛ yellow nti mmerɛ a ɔno nso ɛresan no na car no Corolla no pem polisini no ɛtɔɔ fam na ɛyɛ tipa truck yi ɛbɛfa ne ti so yeah. First a yɛde tae no di kan fa ɛyɛ polisi ni ne ti so. Polisi no hyɛ helmet nti ne ti no mmoa. Ne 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 helmet no koraa wohwɛ a wɔyɛ wɔyɛ nipa a wɔyɛ police officer a wɔnni helmet ho agorɔ. Sɛsɛ koraa na time a ne wɔnwuiɛ no Ne helmet no na ɛhyɛ ne mmɔtoam fɛfɛɛfɛ a wayi kama paa ne ne moto no nso fɛ. Yeah, yeah, wohu sɛ helmet no nso so ɛso police fam helmet na na ɛso ɛna afei nso so mu nso so ɛduru nti mmerɛ a kaa no ɛfa ne ti no so no ne ti no na first time no di kan ɛfa nti ne ti no ɛpae fra a ɛyɛ helmet no ɛna fɛ ɛɛ akyire time no ɛba no nso ɛbɛfa body no so nyinaa na ɛka ɛno nso kɔ mmoa ti no nti ɛfa ti no so na mmoa ɛne helmet no nyinaa nti ti no Ah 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 obi ba awurade. Asɛm deɛ nti ne tiri deɛ ɛɛ kaa no fa first time ɛfa ne ti no so ɛna second time bɛfa body no nyinaa so na ɛsɛ kɔfa eti ne so nti ne ti no ɛmu paeɛ a wotumi hu ayi fitaa nankasa ɛwɔ ne ti no mu ɛna Nipa na mmɛn no. Ahaa deɛ nti ɛyi fitaa na mmɛn no ɛrepie ɛna afei nso helmet akamoa helmet no wotumi sɛ ti no ne helmet no ayɛ flat a n'ani ne ne wei nyinaa tututu a na egu fam hɔ a ɛno na gyem yɛntumi ntwa mfoni mfa saa ɛɛ dua Mustapha esi fa wuiɛ no nti ne ti ne deɛ ɔmo ntumi amfa yɛsesa a yɛde shovel ɛna mmeranteɛ no boa yɛn yɛde shovel ɛsesa ne ti no because na Pa apɔnkye awurade. koraa deɛ Bɛ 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 Yakubu deɛ woka yi koraa deɛ wo deɛ hwɛ moto no koraa ɛyɛ metal bɛ polisifoɔ moto wotumi sɛ moto no so ɛmono paa na ɛɛ wɔde a ɔte soɔ no na ɛno koraa ɛyɛ na adeɛ hyehyɛ mu no wo sɛ Driver no de kaa no bɔɔ motor no de kɔpem kaa no. Hwɛ sɛ motor no koraa sɛdeɛ baabi asi atete ayɛ na nnipa ti yɛ ɛyɛ na ɛteɛ. Nti ɛ muhu motor na motor no deɛ anyɛ yie koraa biom saa ɔmo hwɛ wɔ Facebook ne TV no free motor no deɛ ɛtetee koraa anim no tetee nti just imagine sɛ motor mpo na ayɛ sei na nipa eh, nipa ti apae saa no deɛ boy no brɛ papapapapapa na awerɛhosɛm no sɛ mmerɛ a eh, driver no de kaa no ɛpem ɛyɛ polisi ne aberante wie no wangyina o ɔnya pem no ano sɛ tia so nti eh, tipa truck driver no ɔno mmom na ogyinaeɛ ne yam hyee no ɔmo a wɔgyina hɔ mmerɛ a ɛkɔduru ɛyɛ incident no so no ho sɛ GM tam a wofrɛ sɛ yɛmmra hye nkɔ ɛyɛ sin hɔ no ɛyɛ duru yɛm sɛ 9:50 na adeɛ no siiɛ 9:50 na almost 10 o'clock koraa ɛna yɛkɔkɔduadua na driver no wadwane na tipa truck no ɛna ɔno no apolisi ɔno gye ogyinaeɛ na areafoɔ no na ɛkyee no sɛ mo ndwane kɔ ɔno nso adwane because ne yam ɛhyee no ɛna polisifoɔ no ɛne ne ɛkɔɔ nti ɛɛ Mustapha no deɛ ɛndɔ anadwo naa na wɔde no kɔ ɛyɛ police hospital wɔn sesaa ne ti no wɔn sesaa ne ti no na body no wɔde too kaa mu a wɔde no kɔɔ ɛndɔ anadwo deɛ. Ee Ghana hunu asɛm oo polisifoɔ a ɛbɔ ɛho ban no hwɛ na yɛse eh, driver no eh, car no na yɛ eh, ɛyɛ eh, yɛ lansense eh, wa, wate biribi saa Yakubu? Ɛyɛ DV, ɛyɛ DV na nnora na yɛne polisifoɔ no bi ɛrekasa questions a na wɔbisa nyinaa wɔn mpaebɔ no nyinaa ne sɛ wɔbɛhwɛ sɛ cameras ɛbɛwɔ around na mmom no gye yɛn mofiri poku ase na sɛ woba a cameras deɛ bebree no ara ɛwɔ hɔ. Adwenkyerɛ ne sɛ na bebree no ara bisa sɛ wohu sɛ wɔyɛ saa kwan no nti wɔn nim sɛ wɔatutu cameras no anaasɛ wɔn ntutu cameras no yɛ but that particular time no na eh, asɛ ɔhɔ no dum sɛ light out ɛwɔ saa area mu wɔ baabi a accident no esiiɛ no ɛno nti wɔn nim sɛ camera no ebetumi acapture deɛ a ɛno deɛ yɛntumi nkyerɛ GM sɛ wobɛkae a last 2 months accident bi asi ɛwɔ Pokuase Ɔfankɔ barrier hɔ na mmerɛ a aberantewa bi egyina hɔ ɛwɛwi flag wɔn a wɔyɛ kwan na wɔn kita red and De de okotwa baeɛ no ae. Ah, GM the same place ɔhɔ na pɔtee baabi a boy no wuyɛ no ɔhɔ ara na police no wuyɛ. Wase de wo asi ha ansa na ɛkyerɛ na mede mewɔ awerɛhyɛm paa sɛ apolisifoɔ ɛbɛkye no apolisifoɔ no wɔn bɛkye akoa no paa na ɛɛ sɛde wɔn nua wei ɛwuo no deɛ ɛɛ wɔn mpene ma no nyɛ ɛnyɛ kwa sɛ obi kɔhwɛ ama ɛde mmara ɛyɛ adwuma wokuta DV ab ayi ɛba anadwo no nsia ɛde kora DV yɛn fa ne na nenam saa na anadwo na wɔn wɔgyina wɔn abɛbu saa sɛ ɔkɔe kɛkɛ no a. Wɔfa Fransifoɔ no ɔmo yɛ nipa o. Na wose me me meto mbo ase agyina ba na memfa me car no mmɔ Ɔbɛtena mmɔ na nku. woka w'asɛm na ohunu sɛ aba wɔ w'asɛm no a woka no mu a, Mese mark it on ɔte the wall. w'ase. Wo deɛ fa wo deɛ Ɔmbɛkye no, ɔmbɛkye no a. ɔmbɛkye no, na adɛn wɔn a wɔku ayi sogyani, nyɛ nea yɛfiri aseɛ piki piki bi Mese a. Ghana police. Ao. Wo mese deɛ ɛfam ɔtutu fam de nipa hyɛ kura mo. Wo wo deɛ wo deɛ wo deɛ mark Agye it deɛ on the wɔn wall. boa pa a wɔn se wɔn nyɛ, deɛ wɔn se wɔn bɛyɛ deɛ wɔn bɛyɛ wɔfa. Adeɛ yɛn nso yɛakɔkye no aweɛ na wɔde no akɔtum na ɔsoro a na wɔdidi. Wɔdidi. Wapagya Egu obi yɛn ti, obi account mu. obi ba ti Ae. ayam obi ba ti Eh? nkwaseasɛm saa. Wɔfa.